Wakwaba eba Pemampem TV so oye musomfo agentfana me ena medima be pie Nkranza Crudium na Nkranza Crudium yinim dienti a ye wo ha nanso opani kese enti me nkasa pii na ono abebo ye chirimu ama ye hu dienti a Pemampem abe pie mu ha enne yura me wakwaba eba Pemampem TV so mejoso bebre yo yetiefo ehwe ye be se oka bibi e de kire Nkranza man e de kire the whole Ghana dia ebesi ochena obi a ehwe animu e wo Nkranza ahemmu tempa na ye hwe animu e da ochena yo medasi ye dinka no mechi akro bia sante kotoko yene otufo se tu ababiu na machia ne ba asante piesi e ye sikadwa prince na pamba foto so na krepin ba fo ajintebi je e fe wa bakwase mu ni se otu fo se tu a odi kan ona be wo ba fu pin ana otu fo se tu otosu mienu so ono so abewo ba fu pin a otosu mienu na kire se yes history repeat itself. Yes. Otu for say to odi kan ta odi adwa no eye a golden stone na ne ba PSA the crown prince eye bafu pim na bafu adwa no e na Nkranza man ete so e na ene osetutu abapiu de tosu mienu ne penso yase anya bafu a otosu nan enti na chese enye coincident spiritually and reincarnation and nananum edi apa ye penso na nana ansa na ye be ko enkomo twetwe let's so bobo odin ama ahwefu ahu papa a wo ye e wo Nkranza man yo medasi mi post die do so bebre ananya ko ababiu no nim se na fire man ko fo bebre ta de bono mra ne kra no ye se pa prince and the usipuma a common name obi anim na ye se household name no sa maburu nyina hia sabi so maburu don fefo enemy na ahobrase na sumti na yewura en nananom apegya me aye me chiame no de government appointee na Nkranza here na appoint me na me di bla ba ko so ye kokofu abusuapani ye kukufu obusuan emu na meti obusuan na no me ye obusuapani a chese o ye dishi pompa e wo Nkranza man mu ha a chese suma wo som se Nkranza hene chiame no ese na e fata kron sabie buru sabie so abakwasem ne amamere kwanso a mi fia konwa so e ye santan konwa ye ne nkwa abene hene me wo fa ne tisu sisi ye abakwasem no santan no sabi predia sa ni nia de satene o Nkranza won na ye yoko hene yaba kwasem tete ami twa so amo hu santan na ye se sabi ebru ye ba beduru Nkranza ye ba fupim na santan kra ni nia se tu se wo ba no ba hwe be bia ne ba obeduru ya o ba akati o abra obeduru ye no ba kwasem na down no santan no oba beduru ya no yoko hene ofiramanse obeduru ha na sabi o se me behwe ba bia ye ba eti si mu no wa beduru obeduru ya na sabi eburu sabi so ne ba cha ne nsa ase nyina awie o se papa mintimi ma wo nko enti ne santan ha ene santan hene eye nkwa abene hene o se agya ne si oba na me papa ni enti na waba na wo ye moja kan de ese se agya ne si oba enti se mewu a mene me maami nyina wo santan hene una ese osie nti nanu na ye du da du tuma kani eye nana Nkranza ye mawie santan hene ne betrase ebe bo amana ebe sie ne yire okay pia na santan hene be du aye nana obe ne niam nyina de sie die nyina santan hene wona eko na chese yewura ufri santan busia me ya yukuni pia me bane na kwa mbafo yo na chese oba asan amao
akonwa kese se fa som sa ai na obi beka se yeswai because I my nana kwamba fo auto so nan eso ya kire ni ma eda o kina juada okọ yiwa otumfo seat tu ho na wakusọ ya kire no we dey pese e kon sei ma yehu program outline no efi eda o kina kusi se na otwe ni bekọ awie no sen e na hye no tie eda ase tuma mbi tv emse ne kura mo hu na no fiada ye na nanu ma konfo ebe dare wo mo ho be ye nyankoma de be ya amamre ne amane e wa ahemfie sanse yewura ebe kọ ho ene kwasie udi ho adanse sa asofo twutwuru e won kransama mu ha kwasiri nyame ahode sanse ani se wudo afuo na nyame ehuma wo yapa nti go mo de twiri ampo nyankopon empaye akogufie ho eda wo kira enkwansama nyina gitwi ya gitrede ya de ani a kire yekrum ayekubase o kira no pa aya no pa no wotwe ye free grasa aye koye papa ye nana ya de nyina ko bia sante kotoko hino o menhye fikesim na kwa mba foto so nan akosi bibia kire ne papa na wowia wada pakam o menhya free menhya na de akoyikurum amakum ya meboa ne free ye papa ye nana ho ba bedu grasa na dwena na kwa mafu be kwa ahimfi na mamre ni amane ye wo ho no odi akoto aso eda brada nana beji ahome kuada eye muku enfransa mamre mu no muku no eno nana no ko bam edensa ko ya mamre ni amane enti kuada we no nana kwa mafo to so no ankasa ebetutuni na ko bam no ko bam a akoya amane ni amamre o bam ho na sabi yesa nana no ma bamfo yeman bia no ya ma no yeni nyina na pia bonten ombe yeni nyina o bam ho amana ye pepepe wo firi bam a wada pakan o bam animu adi abakrom abeka dingrase obi ebusum kese ba prefer na dingra abedare ne ho no wadam sa bia ko akoka hinfi na dawu piara no mambre ni amane bebi be koso wa hinfi no no mkolia bebi a na kwa mafu bedware wo aya mamre amomo eda fiada nsoso anopa ye da nanom kramufo ye papa nom kramufo chief imam omokruma omoso beko akosrempa ye e de amanana en na trankunya awia no amamre be sen akoso a nanom be sen adware bafo adwa nkasa amane bibia di eye fiada no en nanom be ma bafo adwa bibia di ewie ne sa fiada meme ndai dante mu no ananom de beji ya home kwasiada aya kwasida kese akwa bia sande ko to ko nyam ya tese woni ne babedi akwasida kan ni ntibida nti se otufo ebi am tise otufo ebi akwasida we bi akwasida babedi ono answer that pan enu ha kira man san se woni ne pa ebedi akwasida kan na tese ne pa no edo na kuma so odo no because I have to be good president. So until here be na rank here say yewura ebega say me ba e be president. Enti sa president no ayam kransa president special president ayam kransa for dia. Ene sa da no kuma se be yedwe ne be dia ba kuma se pa kuma se amobi hu se ya santifo. Pia. Enti obia mo no kransa for me hu kuma se omo nkran omo ba bia wo okro bia so a ka hu se ye ko achi ye ko ekrum ye ko papa ho ye ko num fusuo obi amra entrance wo ye kranse ni nko ade a sabie buru sabie so entrafie hye o manhia omo kuma se nyina obi amomode se obe hye ye manhia fikasi na sabi ye de nana ya ta ye wurachi ama se buase bibia kire ne papa enim se obi a wo abakan a PSC aya na ne huhia no because obi a wo ba be ma na se abakan a orese odini besi yi se ne be ya woni hwa a otima hwe na chi obia ebo bra bobo e de man abakan na o de bo e de man PSC eni nti PSC for any catch for any to da ye jeje o so because of kwan o mo fa so epie enti no ne obia so na ne papa be wo na obenya opportunity say obey abakan
enti dem pa na ma enkwazafo ekwo omo ho se omo ya abakan na abakan no yo no aya na anije ni faso ben pa na enkwazafo na wonim se santene wa bere bi ho o nyum bi ho eso obi ya sa bia nko bebi na wan TV asia obenya sa America man ban na wo wan mbe eno na na enkrofo ya no sabi nkwansa man ni wanye obi amara wo no se santene na dia ne efese na dia ne edese ahini a animunyam wom na efe sa na pa kire sa enti media crowd ye we ya obisami anya dia ye ko da ho de enti ya dia ehia pa obinya sa bia obebi nanso onya oye kra ene ne dia enseda enti ya se orumai potokoyene so wa pega ne ba na on toko so a no mane ya kase na sen na o ka kire eye kumasefo omo so ehwe animu se nkranafo de do ebobo odom sen na o ka kire eye asantefo a unuanom a omo so wo asanteman mu menim se wato sa afre eye nkranafo o matutu kwan den na o ka kire asantefo omo so wo fie sa me ka kire asantefo wo fie ga no se mo bia ntre fie asante prince na e ba no to mo ma hwe ahenkan sante ni piesie to mo hwe ahenkan sa nti ahenkan basket dwa kofi ahenkan na e ba no nti mo bia ntre fie so tiase mo mbra ne omunji twi no mo nsa sante ni ba na e ba no api on sa bakwasam ni amamre kwan so se ochina se ade se onye ba wo so awi a enka wo so awi a kase bia amamre ni amane kwan so enka se bi ge duru bedoma ana ye duru tafo a na ya soma chiame ye wi asoma chiame se ye ko bone papa amane so wo ba zo abere amamre ne se santeni betu abofo am ye de na twene apaka be fa nkwansa manhene no dem no dia ba mensia yewura tete no ye kase obi abra atwa kwan afiri nkwansa to mensia e kwan wa papa sa nti ne papa ye den a obama ye de apaka be fa sa ene lankrusa ene wi aba ne tese convoy ena motoki sa pepe ade na tu vo ndimi ne obetuma ye bibia ene yewura e kasa ho agise ebo emu ye serew nana kokofu abusua panyini o se o de to mframam se serew aya na motoki da hodo no na ebi enhia woma na chese onje umantata enfo mumra fie ono ana kan se etim ye de ho etim so ye de na mo no nti na je se no kore etim ye de wa pinti na na hunu bibia sa yo etu otra anya fadi agro otra fie wa mabia wa ha de enkranza man mo me yangi twi na yenko osiekrum nyame ya adoma eda ochina na yenko tai odunpon eye na kwa mpafo a ni nkonwa saase ebi eni Ghana ha because ebi ni Ghana ha dia ne papa eboa no ekoje ma no yewura fa no soso na bobo nkonwa fie eni nkonwa saase na na efa mepiem eno ka penya asemba minti eno na ni bre no waza manhene konwa saase enne da chance ase wie dia ne papa boa no ko ya waji ye nyina waje obi antimi nje saase baza nyina saase fia ko ka fira ofa anafo famra Interport North, Interport South. I am Fransa Mine. Pia, Fransa North, Fransa South. On the Mine, Okita municipality, you know. Now, this is assembly soon. Hey, any young Fransa Bobra. But I'm catching on. Who do I need to rank in Tampa and get Tampa Color? Sabi, Frank and Tampa, Baba Tokma, Baba Tokesi. I call Carinda, Kawumpe, Garumpe, Lassa Kura, Cadreso. Ekokosi black voter onigo ya hini nedise ye yankura ni sua de bi ye say the Ashantis concrete to da boya chese okun ya akosirim mantamu ankasa we a kire say ampa nkwanzafo akọ sa na ye yankura mi history no na ye hu ye kasa Ashantis concrete da ya dwi nyina asi manhia ni kumase sana nana piesie mu eka ho eno mu twesa ni bebre hia ni na da ho ti ni wura full appel ene ko ye na oji ni nyina ma no akọ bia okun ye bia sabi abakwasem no brepamu no ye koba china ebenya tamake akọ bebre wa sabi branza ne papa ko ya okobi akọ bebre branza ne boa ne papa
ɛne ntira wayɛ kɛse sɛ de yehu ne ne sa nti na me kra me ka sɛ obi nya sɛ papa san ma ne nyɛ kɛse kra nkyɛ de yehu ɛna obi nya saa bia obebi ɛna obi nso ɛwɔ pom ha na hinie ɛnto nkwaza hene deɛ obenya na nka waka nkwaza David me kra de me nko me mpa en se mbɔ mpa se dachi bi otu ko be treat Asante East na nka ya hwɛ di okay ɛda sia mu yewura ɛyɛ nana nyako ɔno ɛna yɛ kukufun abusua panyin na ako abro no ma me obi antinta ye ka sɛ empu a nkwaza ha ɔna ema no pun na ye ka sɛ obi a ɛwɔ sɛ yɛbɔ na ba so sɛ ɔyɛ abrantie na ɔyɛ youth na ɔbo akyekyere ne man na o develop nkwaza sɛ wo dako wo ban nkwaza na wo bɛhwɛ ntutunduma na ne nyako ayya sɛ wo kasa no ho a wo bɛma bua bam efi sɛ obi a wotimi bua ma ɔman kyekyere nkɔso sɛ nipa no ɛni wɔ sɛ ɛtoto nase efi sɛ nya kuro bia na nyame eyi saafo no ma ɔmo ɛni ntira ɛnɛ yɛn a yɛ papa negdanso abia Ghana ɛne nkwaza ɛne bono Asante baabia ɛde buo ɛma no yɛsɛ abo ɛpɛ ne kɔkɔ aya ɛna ɔde ne ho fifiri sie ɛne nti minim sɛ ɛnɛ negdanso abia obi a ɛkɔ ne nkyɛn sɛ obenya n'anim adom saa pɛpɛpɛ na yɛwura yi so ɛde ne ho bɔ afɔdeɛ aboama yɛ akyekyere nkwaza ɛne nti mɛsrɛ mo sɛ mo srɛ mpaeɛ a mo srɛ mpaeɛ tintin ma no sɛ deɛ otimi yɛ no ebi in the next 5 years 10 years obeba nkwaza no wa man nkwaza it say buchiri that's here mu that's apia na last words farmer timamfo last word ne se okyera ɛyɛ da obi a nyine ho firi nyina yɛnkodi ewura chi na yɛnkɔ tamechi na bibia enye nkoso na nkransaman emfa nto be bia nkransaman ani gya ba nkransaman mu nka mumu aba edie nyina ya ye baako okyena ye nyina ya ko bibia mra no me pa ni mehwe ndamase that's here bro that's here pia right thank you